we are so correct point Nana Boache and Sadebra. Nana Boache and Sadebra so the Dona Edinino, a was Santinema, a Bahini Simwa. Said it was Yabwa, now what a chili crew. Now, why your son said, oh, name day, a will crew chichi yimwa, or you are the 4 a woman, Timo Bopil, any idea, and Tim could crew ma, and says some any bibiano, or no, he and maybe be meaning, said why be dear, neither if you by Jim Basho, any idea, and some months or some any idea be anything. Nanansa, the Boache, Debra, and Nana, Boache, Ansa, Debra. So, come on, Pony, one also, and a day. Otumfo betwahene nana kwasibo sompra otumfo betwahene goso amanhene ana nana ayiniti a wo be marefi sa ono ne otumfo betwahene sabia kronto sa ohene benum nsafufuo ohene de nsa beka nano a ono ana owo akwanya amamra ne amane akwa so sa ode nsa ade besom ohene awo menhia anunti ene nana so ayiniti a wo ba besom awo asante ahimfia enye asemketwa pia onana na de tienie nana kwesi bosompra otiase no ye goso mahene eti nananom ewo ensiedo na okwa akura no enne ena nananom atranse ayedi na daduanan ye beka se yedi nana ne na wotweda na nananom amahene nom abremponom omufre asante mantemu omuguso eba nananom amahenom a ebinom ewo ahafo mantemu nso ebia eguso eba na enne ya me no kasa die ye beka cho se nana kwesi bosompra otese no ye goso mahene na daduanan anasa ne na wotweda no na yegusu a yedie na goso kuroduam na yemamu ehunei dwumadie no ba bia kwaso no yemamu ani emfra ho na yemamu asonso ensi ho ye beto fom goso ha bia no ye bemamu aso ate nyansapo no agye enso ye sane no badwemba mon hye mon like emayi nyansapo no agye me so ye sane no badwemba ene ye ne breda ene ye arewoda kese pa ema asanteman ene gosoman owo tirimodene owo ye mo nwono owo amaye mpanyini asa susu na debo ese na watinte wodi ogina bre ewo hini facha a wote ase ne nkode chene man na ne man so ede che no na akwese bosompra kokrodu ne nyansani atwentwen ko te ase ne nka ye twen no ekosa ene ne de kateche waka na no atomu puru te se de obata fasa susu wankasa edai ama ene na fiase wa osusu a ontimi nsu onum dade ebom na ato ne abeseno eye goso mahema mprepre na ayema nani abrepa arewo ahye no so one na trankodwa nananom amahema nom ene omususu omuntimi ensu omonum dade ebom ato ne abeseno owo tirimodene owo yemonwono owo amaye mpanyin asa abawu ne sentence kwan atua sempani ka se bayro ni pam efom ene tretre na akwese bosompra otiase no yotumfo betwahene internet de aba awu ne sentence kwan atua emu aya pa nanso ensanyira obade nyankopon na asem wahene ba chempem hene no ma remfi sa ahemfo nyina ono nko a na yi otumfo asede se bosome bia anya hwe no wode na ni kire mu wodi fie na wokọ wahene ba hia hene no wahene ba eno no achempem hene wono na wayi ni ti a wo ba no achempem hene o ko straight o ko na nim tenten so sa ko be so obekọ wakọ akọchia yewura ewo eho no
we are fair can take. Offensive my hand no. Or in a piao. Or in a piao. Nana we are fair I can tell doesn't be a new. Offensive my hand. Nana Crono. Madauruma Nyansapo, Appiah phone ya urama nshei. Kazi Madauruma, mwa nyabra mahano. Nyansapo nti, panye kwa tofia ha. Ebema mwa hunu, nye kwa sofia ha. Na mene mwa mabetu miura. Nana offensive mahine. Meka offensive mahine na mabo bemedi. Na mese nana Nadauruma, edini dosu bia na mentman kanina. Nana bodino, na tiefo mwa tibi. Nana Nadauruma, mponya dimpa de sei. Ye frame nana we have akente. Tosu miensa. Offensive mahine. Nana we have akente tosu miensa. Offensive mahine no. Nana Nadauruma, yakati offensive a. Facha me, benefo asebe yaba de ani abangranje na kan ye. Yaka so offensive a na ye kan de na ma offensive ye ari ache kuro preko ape. Yaka offensive a. Offensive ye kura eso na ye free to go bi ante adanse. Ani ye ba adanse kuro frumu. Ani ene nemu a ebetu free duma na afo. Enu achi ne ekwa aduamoa. Emu na the body as free. Service and a friend of benefit for our concept of offense. No offense, you cry. Santa Hene, your Pumano, India's Asante, getting me a cancer. Asante, Mamu had dear. And yes, you will be anywhere or was out there. You would Asante Hene, and what am I? Now, and that, yeah, SCA, I be here. Asante. Nema foye ye hunu bida. Otunfo pokwa repenso de na me bida konya hunu bi. Anagwa mtwifie. Ebre ofiri mu na me di mu ofa wi afia kente otoso yenu na ji. Na wahima de ye hunu bida se sante hima afiri mu. Na ya maami se ba se kun pa ni e kun. Ani enka sante nti e be kun agine de. Ansan ye do obi be di sante hima no enye ko wo ye nipa odi ne huni wo ye nipa o ye defo wo ye nipa obu ade wo san nim empani nsem eze woni empani nsem a ye fa metena akonya so na o wa daji nso mani pa bia mi America say oku mi a ye obeye no e fe kwa osimi kuru betena me nchen na ye kon ba mo wuo na sabi bu sabi ni wode ni sa tu ni ya edne atuye abesin ni abesin ni yes Nyankopon se o man da bi nsina maye ye tosu mienu aye ya Asante man ko na enya ye kan obu o wa ahakura wo ba usuro kakra na amania ni ye ya nene if we na akokan ya wada the court assault them ya kopre ni kurabe ani American say ma sabi na hima sante hima mani dami fadi afi na se tu openso se tu nyam kasi oni Asante men na mi dami fadi se kon di anke be kon do e dia se mi ba mo wu na ye Nintino yemina yesi eden kabomu Ghana man Asante man chidu eden tiase ekro ye ni be hia ne kata emamiaji ni kasa wie no ye me kan ne se dura wani na Asante man nyina me ye dem fadie Asante man kwaso Ghana man kwaso Ahine piao na Madauru mama bana na feso hinani mui na manti bi biafa mwani nko hwana kama mama na Nadauru ma kabibi kakada no na dia America feso pa oh mwani nko ne de Asante ni na nam ne so ma yenyae ya kwa kun do ma ase tosu mi no na nkrofo pa niema ne bi no se sa niema bi ayepe ye na na wi afia kenteni a wodi ka no woni e de okan ya ne se on pe bibia na de ope ni embo ani bi enko
iti wokra ebesere no na kwa ya asase de wode ye de enne nipa ni abere ye ni nyina asante ne na dawroma pemso ono wode ma ye me ka sai sante hini kuro ni twiyare ya ni nkrofo a ye wo hoso mu no enso asase no na dawroma wode ma me nti nkrofo ti so chetrem nkrofo ati so enso asase no wode ma na aso ye ka sante mem asase dia ani ya fia kenjendie ani sabi ofin mande e morning kwa na etre asase wani nkwani asase ya asase no nanka roni kura na badi tibie nkada su ye ne kajma hini boshi edin kranza hina boshi ye ni asa chedma sa boshi ye ni ananta hina be boshi ye ni bia ya nkwanta be boshi aso ahimfo e mase eye makuma akodioso makuma akodioso na hye wase fofo ne eye obitrefo ene abrefofo ye dioso ana wa kiredu ana se ne ahina piao Chini efufu eye aguna mahene na na frempon anoche abebio ono ede nti na ono de ni chini efufu na na transe ye bembo hu de nti a na na frempon anoche abebio ono kwa ni chini eye fufu ede nti a ana ono kwa ni chini eye fufu na na transe ye bembo hu de nti a na na frempon anoche abebio ni chini eye fufu na eye ahemfo aka no de edam sonko ono kwa one tepa mahene omo transe a omuchinie no adamu sonko edienti ena tesa ana akuna mahene na frempon anoche abebio na transe a yebemu ohu dienti a na nankwa ni chinie eye fufu edienti a ana na chinie eye fufu anankwa ni chinie sabe eye okwa akochia onua eye nana mampo hene okọ akochia eye nana mampo hene fe yo wa tonu efe ofiri mampo ofra akuna na akompo enye kwan ye wa je se onua pa ofiri mo kwakochia ni nua eye mampo hene bibia mamre ni amane kwa so ba so betro no se okọ no kokochia no eye nana frempon anoche abebio okwakochia eye onua eye mampo hene amamre da be kan me se Asante amamre fe Asante amamre akono Asante amamre fe eye nana frempon anoche abebio ona sabe odada no kakra na nanamo sa nanamo bru mo nana sabe odada no kakra Nyansapo ayefo se de bia kase amamre ni amane fa bibia nkam sesei yeguswa yenom nana no atranse sesei sabre wo hina yeduru so se de oba ma mu hu se oba sabre nana abetranse nana frempon anoche awotosbinu one ne hima nana achampoman ya dama ono so atosbinu sabre omo na atrase Asante aguna manhene ene Asante aguna manhema ana sabre omo atrase a omo abeche omo wura no se ohwe chini na ono kwani chini na damu soronko fufu ono ne tepa se ahin dwabo bia ba Asante hi fie ase ana se menhia ha na yebodwa ohun se nana aguna hene nana aguna ma Asante aguna manhene ni chini fufu na dienti ana nana aguna manhene ono kwani chini ode tepa hene fufu ene Nyansapo ahefo be mo hu dienti a nana aguna hene ni chini no fufu ade ti na chini ahodo nyina kabia yese wi ni de na wi tepa manhene de a omienu ko mu de na damu sonko den abakwase be na ta chire de na de ba yenti a ama ye nyina ya ti ase nana no beka se aya transia
Asante hene n'ani ata kokɔwa na busua panyini ne wɔfa ase ɛda hɔ nan nso so agora man hene de ɔno nkɔ ne chinie efufu ɛnɛ ɛmba Nyansapɔ ahɛfo ahudie ntia nana agona man hene ne chinie efufu na Nyansapɔ ahɛfo obi aso ahu no ate ase hu sɛ Asante amamre ne amane no yɛ ntontwene ani bra bade na nso sɛ sɛ amane ani amamre yɛ ntoto na ase nti ɛno tina nana agora man hene nana Frempɔn anɔkye a wɔtɔ so mienu abebio ne chinie efufu no ɛno nti etuo mienu bi eguo ba bi wa be kode bia ba baako na da na so beti hwese eye etuo mienu eguo eye na ntatuo baako ana afei etutia baako so eka ho na ba bia ye ginan wo hwe ne ye koso wa ha no mesese ene me bi se ba ma yesa hu sua de ye hu ya mamre ne ya mane no ye koso ebo ma ye sua de eye sechre kwa man hene sechre kwa man hene bere ma brochum ochire bedi akoya wotoso mienu ono ana sabre watena se one na atena nkonya o matwa no nkonya sofo atwa no ho ahia sabre wo hwe nema wa efe na ho etuo mienu no maka je so ho se etuo mienu go ono enko ana santimem santihene ma ne tumi se otimi tutuo mienu tubo nkum esan so atu nifa eno nti aye sekere kwa man hene ma uruchum ochire bedi akoya wotoso mienu ono ana sabre wo se watena se ho nananum se mo se ama nana ma henie ye fe ahenie ye dekeke na we mai prese osunya hedi a se wudi efise wo hese de nanasie wo hene siesie ne ho efiri soro ekosi fom na kire se asante wade a eye da ahenie efe ti sabre eye nana wiafia kente otoso miensa ne na otweda asie ana sabre ye wa sekere kwa mama hene wo so aba wode nanimonyam aba beta adwumade na chi
asano o tiana bai pia wa hini pia o nana Appiah du hini ene di asano nani abiri o asa we nya ni nya die ni bia eye ni brasa ene ona abiri wa ene ni di gra akwa kura nani abiri nana Appiah du hini ne di asano pia wa hini pia o nana ba man kwai ya nana Appiah du hini ene eba no nana Appiah du hini ya jin tata no nana bako nana brao Asante wa mamre nana bako
ni yabani yako yabani ebeko yenchi said yaba no say yako no ano no yaba na nkura ntisi yako no mako ani said oba ade ya no so ope no no ya no said yaba mo wo tase amansansa nkankanie nanso si epo si empo kokobo chenkoko so obeche ya no ada asabu ebi bekọ aja bi ahemfu chiniye ebi di da bi akiri da mo ase kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame